Sompa nie enyumunie, Sompa nie kasiebonie, Sompa nie osompa nie, Sompa nie radio nie. Yabo yaba Sompa. Tiafo nyina ha ede mobile Sompa no miensa kase eboso no miensa no boese dia na chese baabi atadin sama hodo a ya chinchi akwhwe samufo adawro ma waso ne so kraje eno na ne bra so am awie yi bedewe ka matena se ameba besom wo na kase yi me ka wo se enya me nkwama ho oden ti na meti ha wie enyuma ko binim so ekura mi mu ewosika famu a wo mo ebo machi dom 21st clinic awie aseda nkoma no se wo kura mi mu sanso na gift import ono so ekura mi mu awie den wo mo anomo buamie ma me kase dani danso no etumi eduru wakache eba na aba fontinta video no so dia ene ya gie home na ewo ho no mu anya samketua Sompa ediokran chi ponson nkransa onya ewura Facebook ahwe ni abehu yen kase enso every Sompa video kesi eso a Sompa nkransa etwa no dia fa Sompa hani se chi po ba ko TECHIMAN na awie ensama hodo a eto dwa ewo kase ni mu no edosom dia wobetie bi ene se ye bewura manananum atena nkonwa na fe nadmo mecha atoye nchama boafo adwumako ne fa ewo TECHIMAN nof wamade adesede bi ato ankrankra ni temabufu animu a awie yi ubati mu nsem garam se hu sensam sam na de okopiemu awatroni a ene ayepinso nananum kokwa paye ene apaye ene nyankama de nananum eyegwana wonam kunturansi etumfuma gudi esensuo ewatroni ne mpatem no awie yi tawaso na abeti de ekoso no ebi yebetu fansampa na adwadifo nso ede adesede bi ato abenanim se ene 24-hour economy dwaya yesisie yi amano hwe se wo besi no asie wiansa na ban ya firi so anye saa na ban firi so a ebeye hwe buada ye ne adwadifo yi atwetwe nkoma mesika chipani so ade bohye bi amane manfo ani nyinam no mede emu nchechiremu so ebema wo ensam odi adosom awie yi na chesemantena se a mekenka dia ma wo awie mo somfo eyeme Abena Ataa GYAMFUWAAH amono wodi amono afei mejemre na kasebono mashasiye Yemfiasie ewo TECHIMAN nof ewo buno apoye mantan emu na adesedia nananom ene nadmo mechira atore nchema boafo nefa ewo TECHIMAN nof ena ekasei na eneyi womode adesedia pa akwade ama ankrankra timamfo se eneyi ensuo ewo TECHIMAN nof ene nimpatem no ebima hyase do bensuo no ebinu sukura eduadua no bae wonsuo no de wodo mu de ono so wanya sikoko bi awodo awodua ni nyina ne se wo mu se nsuo ewo TECHIMAN nof ene nimpatem na titiro awowa ene nadmo mpanifo yi abanan akoho akwakohia timamfo ne nananom se wo mo fa de sedie mpa mfama timamfo se sa na mo no mutuo no wo mo hwe no munyae anya sa daachi bi yebedi adokro kwa wabra chinam ne makoshi tokra enka hom na se de no ba de ebo asase bo ni wiase wadi suo kan ye ho ene kamia ko ese yensuo na bemben ye no a eboa ma asetenam kwa nkan na nipa benyina cha efirinsuo no sambre ye ni atra ye ni ntonwa ye penso ye si ye ni abia ye ni atie ye se ye nsuwa ensuo ba de ma ye sese no kra ene nipa sebio waya ade na wo kase de oye wa odi se wotan nom na no enenei nadmo wo mu kire mo ntena se enye hwe han ma ade papa bi sei
mfiri yensansa ya kase ehunu yanka yesa sabia de gya na de asoam ene nti TECHIMAN of mensunimo nadmo wamane nananom na akambo mu a wam atu saa na muwim enam suma nadmo pani eyowura Adamu Muhammad yane no twetwe nkomo na nsantwo nkomo twetwe mu ana okirem se we no mo nti no wamane nananom akambo mu di omo bayi akasatre ane ntetie ede amatimam fo pese odododo bensuo once o pese wo tu ba biansuo nam to firi ho na oye japade ho no senya de abeboa ebise wo mutena sehwe e man koda kwawrem koche na nka de baye na nka kwan pa wede ka na nkayefo a ye be ka omo aka ho da che no so ene nde yi anti wo mutena sehwe e mansuo a wo TECHIMAN na ofarowa ne mpatem no sabio timamfo ensa ne nwie na omo aka se afa ne yetu wana mo nti samro mo ahyase am wo eye kasachire ede adesede nsometomfo se onum se wo do abensuo bia ene ehyase samre ya na twe wo ho anya saa de omude begu akomu akire no de ewo mo ho ne nsam odi tu dwa no Sompa no miensa kase yenso yenya bi Eben team so as agri department yenya be na order plant protection ano ye papa kwasiko things are kios any team e ko ina and kwasem say Eben mo yenhihye mu a nso ya dia Monday to say na ye be ho ban na akwa for some time na man kasa assembly members timamfo emma a lot of complaints about and among them no be akoso at the soon no subia enkaye your kasa be say water is life ti na o see akọ no na mo ho e dey Sompa to mani mo so e kan ho mai na ko hwe na kwasa na kwa ade sunni suna muna nipa bu eyemfuo ebu mu ediamo ni ade ewo ho bi kwa mputi mu ko bia dua kura ya bia no bi kura no pese ye no egugu ho nkaye ede ni ko ko ba po ehwe no asem da ye de sem ba po wie ya ya san ba no no so no omuka chese kura free wie ni kura no ko ma bo ni se free enwe ko bia no omu de tabo ato eya ade sunni nsu e bia se no bia enyem afu no bia ni bia ho atiefo ni amuti yeyi eye nadmo mechira atorian chama aboafo adwuma kwone fa wo TECHIMAN of mensunimo bono apoya mantan emu wawura Adamu Muhammad ena mo okasa yeyi na wachira mu asamre de nya worwa nkoa ena mutu sa na monom wo me TECHIMAN of nsuo bia da ba bia na timafo pese wo do ben no do se no wona wodua mo wona wodua akande aka bia no wo me se wo mo ebeye na jinsuo na to wo se ne nsuo eye nipa nkwa enti wono atoyire nchem BBC sanu a wono na waye kwanchopani oda ano na yentena nso atoyire nchem mansa ya kase epe bibia kwa akoboa enti esi ayensuo na yese no eyo ha kase pa se yanhwe na ye ntwa ba anhwea no samre ya emre bibedu no ebeye nsem bebre enti ho na motutu asamre omo so ahyase no nananu ma wo TECHIMAN of etuo no eyade papa na de ode to aso no ebini dia ya shase me zona coordinators be dia dance se ebe bosom mienu a ekona me to omo nka se nsu ewo bia zone bia no na menka ne se oba ye dwumadi mu a ye oboyem zone ye ofuman zone ye otobodom zone ye arowa zone ye okrobo zone ansa na arowa de ekwa be ba kwa na ya ba na makọ eya kofom so okrobo ekroso a kwa ne akọ kra akwa those assessment a but honey who said the farming activities na nye so severe dina su dia wo so no ewo ye so say broni beka say we have to dissolve that yatin so no mum na so no nya kwan ne de let me flow well na I'm say contractors aba that enclave in jama home eduma de bi su kakra wo hodom so it's not only arowang so ewo across TECHIMAN of nyina no sa na mo no etu a nim say enche aside assembly existing bylaws are the wom any repairing buffer zone measures are wo with the line using the county nyina no ye ba be yirimu amamu ayede na etima boa abo eyenso so ahoban I think that is that enyo mo be yiri no mamu pampe te sese bio abro abone ne pobo ubuwa se obesane ne zika no wa yiri mo chinchim no enti no we eya na mo wa to dentima aboafo eya National Disaster Management Organization twenty ase nadbom na fa wo TECHIMAN of mensunimo kwancha fo ni odo mo no wowura Adamu Muhammad ena tiefo mo te ne nka no na metwaso dia galamse hu nsensem samrei edan ntuwa ne hwe mu nsem aye pinso nananom anitimamfo awatro ne wo sunyane municipality bono mantan emo ene nyankama de ne nsem a chese ekoso
ɛwɔ hɔ no nya sam ketewa ɛhɔ aso sɛ kumom ne nyina so mu kyerɛ mu a sɛ de nei TECHIMAN no mbanifo hwɛ sɛ ɔmobɔbɔ nsu ahodoɔ ho ban no sɛ bia ɛne ne atoroni ahemfo ɛne timamufo nso kyerɛ illegal money galamsey no a binom ɛnam kuntura sɛ de mmara na hyɛ wɔn nsɛm a wɔtu fom agudie wɔtu agudie wɔ nsu ahodoɔ ani sɛ nsuo no wɔn ntanse nso anhwɛ ɛma sɛ bia sefu amfo panin yɛ ɔtena fie ma sefu afɔ no ɛne no ɔnyɛ pani papa ɛsɛ ne akuafoɔ dodoɔ no a nsu a ɛwɔ atoroni ne mpatam no na ɔmo didi wɔ mu dwuma wɔn dɔ no baye no na ba sɛ yɛgugu so nsu ya na ɔmo de egugu so na sɛ kɔba ne si yɛ tena ase ne ahwɛ ama obi pɛsɛ mi nkum nyanti de obi nko abɛdi die ne nabusua nne no wɔdwe ho wɔnwene daakye ho na yɛbɛtena ase me asɛ nsuo paa ma kaka tesetimamfo nyina ne wiase nyina de ene omo nte asem ani nti na nanom ani timamfo wato ne akyerem abayi ba yei na se illegal money galamsey no wode no magu akwama nei wotu ase ene yentitiko yempa badweko yempa ho ano task force so ene de keka ka ho a dia akese de da won so na monso ne ho ammo nanso na nanu kyerem nyina ko hwe bua da galamsey gada and sell ho nsam ɛda so agententiman awatronie ɛwɔ sunyane ne mpatam ɛnintina nanom ɛne enu anya beta kroma friends ntofo hyiamde ne anadwo konkomre ɔmo yɛ nyankama de buru nua sɛ ebinom ɔmo nam kuntu ase atu galamsey na ɔmo sɛ ɔmo nsuo no ɛya de ɔmo bɛte ase kora ɔmo ayi mpanifo so tre ye ɔmo bunua ɛde agu wasoma wabɔ yɛ mfita duku na no na nana no kyerɛ mu ɔmo ntena so hwɛ mansuo no nsenti ɔsɛ ɔmo yi apaye na ɔmo yɛ bibi kasa de kyerɛ nsuo ɛwɔ atonie ne mpata mu na ne wɔde mmara no hyɛ wonsam na akɔkɔ bibi na sɛ bibi to wa ɛne wadam aninti wɔhira wa atonie nana di awusie amponso toso mienu wɔne ne mafo ne kambom ne bahima ɛne wɔkɔmfo yɛ nyantachibu nyina ɛka bɔ mu a wɔmo ɛyɛ nyankama de ɛte sɛ na nana di awusie wɔkasa yɛ ɛwɔ dwumadie na se a na kyerɛ ni braba pa yɛnti wɔhene ne nsɛm a ɔde to dwa no ebi kɔmfo panyin kan ɛyɛ ade a ɛyɛ asefi yo sɛ yɛte yɛkurom yɛwɔ yɛasase yɛnsuo yɛde yɛ didwuma biara yɛsanom yɛde bibu kookoo so yɛde bi asi nneɛma na sɛ deɛ wohwɛ nsuo yi a mpata wɔ mu nyinaa wɔn mu wuo na ne nyinaa ne sɛ ɛba foforɔ no yɛkɔ regional minister hɔ ɛma ɔkase yɛhu regional commander police regional commander yɛkɔhuru no asɛm a wɔka kyerɛ yɛn no na nyɛ dɛ yɛde to n'anim obisa yɛ sɛ yɛwɔ bosom na wɔyɛ bosom asɛm adeɛ na asɛ yɛ ne yɛbaa bɛka akyerɛ wɔ ɛna wɔkasa yɛ akyerɛ regional minister yɛkɔ wɔ no wɔsi kwan biara yɛbɛfa so a yɛbɛhunu deɛ asase no ɛwɔ no yɛkɔ nkurasifoɔ no communities wɔn a yɛtete asase no so a yɛbɛhunu deɛ ne deɛ yɛbɛsa sɛ nnɛ yɛ a mekasa yi ɛna wɔbɛkɔ asase no so anaasɛ wɔbɛyɛ yɛ ho atɔ yɛ nea wɔahwɛ nsuo sɛdeɛ asi ayɛ yɛde ato mpanyimfoɔ wɔn a yɛka ɛwɔ mu biara ɛmaka enti yɛyɛ sɛ yɛbɛba na yɛabɛyɛ amannerɛ nsuo no sɛ ɛbɛboa ama yɛnya bi ɛde ayɛ yɛadwuma yɛyɛ nso so namos wɔn nyinaa aba yɛte hwee sɛ namos deɛ nka wɔn baa na nka nsuo no ne adeade no na nka yɛhunu ne kumasi berɛ yɛn mu nyinaa yɛnhunu hwee ani braba paatro die sunyane ne mpata mo bunu mantan emo na kyese na nanom to onkan no ohina wono na odi ade atronie na na dia wisie amponsem da ko to so mienu na no si yepe na okwamfo akwasi nyantachi wono nso na okwom ewa atronie wono so yapaye pa na ensam a woka ye no na kyese emu awuram pa ya se aboa no ka ni bre so aninti wono so dibi eto aso kyeremu a wana wayɛ saade no sɛ ne wantia futo na wantwe ho amfa mfiri ho a
ene no mabone ebeba won so de ene omo a ejegire enya bi ne kuma ntwi bo asi akona ona ode ne tiji akyerema ene nti no nananum aya apa ya mamre aya nyankama de pa won su ahodo a wato ne ni patem no se wantie na ye babunu na mnana ma ho kwan nananum a afiri wopem emfa sase bia ma wo sefa ye galamse na uwiewia ho se ya na jo se ya himadache na kokotu galamse dia ene oye ne beba wo so no wankasa ujejirije kwamfo nyantachi wono nso ede bi etwa so a na chese emu awuram papa esenei womo eni abre a womo ehwe anim se galamse dia omu betu ase akra ede afiri atronie eni sunyane eni ne mpatemu na de kwamfo ono so mra wogu nsa na nsema hodo a okeka ye no yentie bi eni ne yere na okwa o de sua nyansa ana kaso o mani wo freu mani mere wonna ho mere wonna sifo nyina o mere ade a awre ho asi o mahu se yete se mpanifo ade helicopter ekonya nkwanhia na awre ho na nso mo de o mani awre ho nche sa awre ho o mo de kwa de ade ensiro me yenye o mayi o mo mere na ai fence MP ndi madi no ya wo na nanye politics na so MP betena kumya so oba yo wura fiem me obi odi atibia mtacho bia so bia ntoba ma enti ani abre pa ani bre nsoja nke be nsato ni ehine ne oman kwamfo mu nyina ani abre ani oman kwamfo kwasi nyantachi ene tiefo mu ntene nka no se de omu buru nua eye amamre ne amane nyankama de no ene na chese galamse no afi wo mu kire wo mu betu ase akra na owura Richard Adu wono so na ye assembly member atonie electoral area wono so de bi ato aso kire mu am sesi ano ani braba pa ni tsoro modika yi MPs ni mpanifo asute na wo mo mpese mo edwetwa mo ni abehwe no mo ntena se emansu awdo a watonie ene ne patam so no ensei into no so akoya assembly member yi de wo se woye bia no wono so wodi begu akwam esekuafo edo ho nyina ensue ya no mo egugu wo mo no baye so enti galamse ne de ene sune ne tie ono so di nchechem sei ema yen ona me foto ede mano mama no so ati empe bebre ni nanso kamia ko ese da no se ye da sorry no situation no koso na ekoso na eye kese amama MC ati empe bebre ni MP mama na ati empe bebre even enrampo anumre be no twebire mu no the sign ma mi MP asote ye wo de ekoso no na anokwasem nie ehwe empatamu ha ensuo kese abako a eda ha pa ne amamayi na eno na ye manfo enom enu bi na omudi gu omu no ba ye so enu na omudi di omu dwuma nyina na sebe ene na otwemiedu pepepe ne minister ekọ bia ye ho na nso kama ko se ekọ bia ye ho kra ba ye no ye ekoso no abro se de ne nya nkọ bia ye ho kra menu ane ekoso no aya abre ho sem ye manfo ensu egu ye so na dodo na ewa chire na ka ne se sesenom kra no nananom binum hyase o magigi bibibi ena ema bibibi koso na anopai me ka ma wiase nyina te se enti assembly member wonu ya for Richard Adu ena tiefo no so na nibiri sam na kosam am wade to nsentwefo anim no ena di bi asum wei amanebo we nyina ye nuaba ama kunadu odi ne dwuma ewo sompa yesu nyan wono a ena nam no so am yensa kan sa amanebo yi ebie ye da so we mu ewo abonomantan mu dia yentu fam ne empiem ewo sampa na sampa adwadifo nso ede adesedie bi ato abanyanim se ne 24 hour economy Ghana yesisi enu nam so wuti ba bi di wudwa pa bibi ni wabusua kodi asi ya tu ya do ko ba bi fufuda ni na se 24 market yesi na no eno mu kire mu se aban se odo nsa kan de a ene o se wuwie ne fenchem wuwie ne fefefe na anya sa na se wuya no kataso wo masu bia na mo maban firi so na ekokwaye bibia wo ho pa de a ene ye be ha ye pa na adwadifo yi edwade sedie yi eto abanim ana fe sampa Mercy Cratch Penny animu na ni nyina no enam se bia wote no wotuam ede afiri ho mamom babi foforo kra se wona wodi dwa eye dwadadwa
ewo Sompa ene ne mpatem no chese yeyi wo mafiri ho ne nyina se 24 market ya yesisie yi eno ana omo nso aduru omo so enei baabi omo tie no yetu omo afiri ado omo akọ baabi foforo na no ena adwadifo mai binom ene so nsantwefo bonkoma wo mo kire se wo mesra ban so de ne sa kan wonwie afa omo da ba na simpo sempo adwen omo ho na de hi omo an se yetu omo afiri ado omo kọ baabi foforo yi ene edwa na yesie no wo mo si na bibia enye kama emfa emma wo mo wansem no ebinie DC ne mpanyifo ase se omo abema ye bia wo ha se yentrem na fe so project na abande oba no so ye ni so ye gida na se na ye sre ne se ye mpese organization no obejai onye ne 10 maye ye se abane sisa ebeka ho ye mpede se ebeka ho ntiso ye sre no na dawoma organization ma onye ne 10 fama ye se adwadifo ye so benye babia kana ye se ha ya abade so to ye wo ha papa akeche pa o ha kese ami ha ifra me de roba na ase ha nti ye sre no ye mpese obedi ye hwamo ye jinidi nti ye sre no onye ne 10 se bedi 2 years no wa ye wie amaye adwadifo ni bia de so de omo de nsantwefo anim no efa enei Sompa awo GYAMFUWAAH of mensuni mo edwaye omo so omo sie no pa ne 10 nyese kokwasa bia oba firi so a na akwaye ensem bebrem enam so ma mensi kwachi pani awo GYAMFUWAAH of mensuni mo eyo monyamfo Adani George na ono so ne nsantwefo kasa o kirem se adwadifo omo wo Sompa bia wo mo wane ye yi omo fro ko ba bi foforo no wo hyabo se ha bia wo ho no wo mo beye ebinim se sum wo ho baabi amude yakwa ateche nsuo tokura yedwa de bibia nkoso wasen kakran akokọ banum nsuo bi se wo bo adwe won sama wuyi ne mako entadwadifo no nyakoma toyem na baabi ede o mako mo behwe se adwunso buo wa ha bia wo ho no so no wo mo behwe asiesie ni nyina nema yede agwa kwama bia na ebe market no ko medina ye muvu adwadifo no ko ho no emse yenkusun kakra ye toto nema it is a basket toilet light ateche me sa adwadifo so ye be nya hinchi sibi wundie na de me kan se obi bia nyanto bwase se na ye teki efi me ko ye na ebe kosoa se me ebe ya market no ebe fa ne ntuma pa afira enti bibia wo ba bibia wo ne ahoto no onyanto bwase na engineers no eguso a efize light kora bibio se na ya twe to VRA ama estimate bia every the next week kono niema ombehu no dwano no different enti enkoswa ababa emanta no na dwano abesi na dem mensi krachi penny edema German love mensi no onimanyafo Adani George na motene nkanom na wade sansam no emma adwadifo no pe na engineer penikase ono so yede dwumade nyina so omunsa so omunye dwa foforo no na bedi akire wawura Idrisu Muhammad wano so adibitu aso kire mu a wada adwadifo na sepa sempo yeyi wo mofiri wono omunyina kwa adwinkurom na omugitu mu na asamro omu ahyase omuye dwa no mba bibia ntentem na oha bi nso wo bebie de omu akono wo mo bebe se omudi yiye ebetu ya madwadifo ho ahenha won mehwe adwuma yi a yɛhyase na enye isisa asunyame ye yadoma yatumi amuvu won afri baabi anomo won adi wo mu abahase ena omo amututon nioma no market women and men so omo yade pa me dia sidakese ede ma wo mu kwan a omo fa so yi omu nioma ede eba ha enamidu ha mihu se niema koso na mihu ni se nke base sunyame adaroma yeba ha niema adida na kwamu na se utia ubisa obi a omso mu challenge aye no kure challenge dey yentimi emfa one day en solve problem ni na ema omu na assembly ene wo man panyin na nanom ede niema atutu na kwam se na be ya won challenge ni na no we will overcome it ebinum catholic any this GYAMFUWAAH bia ni nyina no ye de ato ya pon so a ye de bibia beto na kwam
Omo baby bia ma bibia aye kama engineer be de akire wura Idris Muhammad na wade nkranhye samati se de madwadifo am wo mo wo sampa tutu German of mensinu mo san se 24 market esisi enti babia mo no yetu omo de omo akọ baby foforo Sompa no mensan ka sia se dan koma 21st clinic so bo machi dom sciatica expert for mo no mo ye hwehwe mo hu se to asintini no se ho ka ya pa na ye otitiri untimi nya hwe sciatica nintino wo mo ede hunro abba wo mo abesa yade etu ase kra a chese hu ni biem kra nya no nko a eba no nusubidie akoma yade mojamuso stroke ni nyina nso no wo mo edi hu dwuma nkra bata makoma kudunum wo man mu eguso ayekwa yenim nkransa be hu ye ni nkransa new market kwane so ye ben children's park no sunyane nso TECHIMAN ye wo honum na afei kuma se ne nkra nyina enti awie fere ye ne wo bia fato yenim e wo 0540 311 gift import wonu so bebo machi do so pepragia na motokia na wakra bi dia braw amanso de di udwuma school buses ni nyina wakra ntoma ne fridges ni nyina wakra eni tu so ohia no mate se no a eno asa ofre no 0541 370.1-8-26 na wonne wo ebekasa enyuma kwa ne bo machi dom kwantente bia wie e wa bobo no pe kase ne nyina ha na mde nyina esi afi ne wachi mo fidie no ato sompa ene ensem a wo de twabia na edosum TECHIMAN no atode ncha bo afadwuma ko ne fa wo kwa ntwerefo pani odoma no owura Adamu Muhammad wone nananum akambo mu a ene nsuo ahodo a timemfo se no obi ne mu do nsuo nani do nsuo ne mu ese nsuo wo so mo ntanse wi ma atode ncha mo ntansa wo mo akase wo mo ehunu ya nkentene wo ma hya se ye ntete se timemfo betwe wo ho ede afiri nsuo ahodo wo TECHIMAN no ene ne mpatam na tronie sunyane ne mpatam mu mantam ene galamse nso nananum ani abre ene o ma kwamfo atoni o ma kwamfo abru nua mo aye yankama de ese bia atwabo ati nyina ewo nsu ahodo wo ho nom se wa uni bewia ho se o ye galamse no ene o ha bia beba oso no wonko afa eno so timu nsam sam de na dosum enam transe amekin kanhye ede ma wo mi koyi ma me fa sedan so mfa men Sompa no miensa kase edemfo nyina manager bojibo 1 bojibo ventures biagum na afi manager fele mu nyina wakase edem bi ansem wo so na esuom ebra Eben na afi bra Collins systematic press opiem na nkasa sister piece mu nyina wakase edem oba pa abawa sare nie sara papa mdofo pa wie me da se so bo machidom na kase nyina etumi eba ye one ne baba yo ma abna na wie me so we kwa die ne Sompa no eto aso Sompa 90.7 nkransa papa toza obekaja gum Sanso na Sompa wahani sechi pop back 106.1 FM TECHIMAN systematic person so ayekra do woni timi no betena se na afei ofia kwanso ya do wo asika emu do wakwesi wabobo ano pe ha bia emma awie koso na wafidie no ene nda Sompa babia na hana bibia so ewo awie me amesom wo mi din Abena Ataa GYAMFUWAAH amono wodi amono mimammo enitie